Medɔfoɔ mema w'akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. Ɛnnɛ story a yɛn nsa ka wɔ fidie mu ha sei no deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm saa nso ɛna ɛsan nso ɛyɛ anwanwasɛm. Ɛsiane sɛ story a yɛ maame ne yɛ papa de abrɛ yɛn wɔ fidie mu ha sei no asɛm a wɔka ne sɛ wɔn ba abɛmoa nsɛm bi na ɛreto no na nsɛm no a ɛreto no no sisi ano abɛmoa no ato anananom wɔ nseɛ do. Ɔkɔ edwuma na egya ntontom o, ntontom kaa no ma sisi a ɔde kɔɔ hospital no, hospitalfoɔ se ɛyɛ cancer na ɛreyɛ no. Ɛno nti no yɛnsɛe mmerɛ na yɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no aba na yɛatumi atie mu nsɛm yie paa ɛsiane sɛ me koraa deɛ asɛm wei deɛ agye me nsam. Agye me nsam papapapapapa. Ɛbɛba ne sɛn ɛna ntontom etumi aka wo yɛde egya ntontom kae a o wonya pere no anaasɛ wokuu no a na egya wapɛ wo baabi afa nanso ntontom wei deɛ ntontom mu pro mass ankasa ntontom mu pro mass ankasa ɛsiane sɛ wohu abɛɛmoa n'anim paa ɛyɛ awerɛho nti yɛnsɛ mmerɛ na ɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no aba. Subscribe na like na fa comment nso ɛba comment section no ase. Yɛnkɔ nkɔhwɛ video no ɛmra. Maame, mepakyɛ na wama wo nne no mu ayɛ dura ma me. Na mepakyɛ wo din ne de sɛn? Afia Ahema. Na maame, wo ɔhema wɔ baabi anaa? Wo nana ɛde wo too no. Yo. Maame, wofiri he? Na wote he? Na adwuma bɛn na woyɛ? Mekɔ kwan so, mede kente kɔ kwan so. Oh. Na yadeɛ nti sɛ ma stop. Yo. Aha yi deɛ yɛne ne bɔne anɔpa yi. Anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Me ba panin, yɛfrɛ no Yaw Nketea. Ɔyɛ sɛ ɔretu kwan. Na akwantu no mu no, na ɔne ne wɔfa baako ɛdi ɛtu ho anammɔn. Na anammɔntuo no mu no, ɛna aberante bi yɛfrɛ no ɛɛ Kwame Amoah na na me wɔfa no de biribi asi ne soɔ. Na mmom me ba no, ahyɛse no ɔka kyerɛɛ me. Afei wi aseɛ no, na mente ho hwee bio. Maame, mepakyɛ wo, ɛyɛ Agya Nkatia? Wanya mfinhyia sɛn? Ɔba no a na wose wɔpɛ sɛ ɔtu kwan no, wanya mfinhyia sɛn? Mfeɛ 41. Wo ne no na na ɛte anaasɛ na waso n'adwebɔ nti? Ebia wahyɛ abrabɔ ase. Mmom table sakɛte a papa tee no no nti na ɔte Kumase. Nti ɔtu kwan ɔbɛ no bɛsoɛ me Bonwire hɔ. Na Bonwire hɔ kwaso ne na teɛ wɔte ne fie nko. Ɔkɔ han da wɔ baabi nti na ɔte baabi a ɔteɛ no nso mete me fie nko. Okay. Ɛna me nana no nso te ne fie nko nti ɔsɔre na ɔkɔ me nana no hɔ na ɔne no akɔdi nkutaho. Agya aberewa mente bi. Adɛn, wowoo no no woma ɔne ɔnana na ɛtenaeɛ ara ansa nti ama n'ani aka ɔnana anim asene wo anaa? Daabi. Ɔnana a ɛyɛ me wɔfa no, ofiri akwantuo mu baeɛ no, a ɔka sɛ ɔbɛsa akɔ no, na ɔno ɔnana no di nkutaho. Yoo, akwantuo no ho nti. Akwantuo no ho no. Yoo. Agya nti me deɛ aberewa na mente bi. Mete me baabi. Na nkatia no ɔwɔ yere? Mepakyɛ wo ne yere. Yoo, mepakyɛ toa so ma me. Nti akwantuo no mu a na ɔyɛ sɛ ɔkɔ Nkran. Ɔkɔdi Nkran hɔ. Nti ɔwɔ Nkran hɔ nom a, nti ɛbɛdi Easter no mu no, ana ɔfrɛ me sɛ, ma aboa bi aka m'ani ase. N'ano Easter yi ara yɛtwaa mu yi ara afe yɛtwaa mu yi Easter anaa akyɛ. Na nfa sɛ ɛɛ yɛbɛdi Easter ayi no last year no. Okay. Ɛna ɔsɔ kɔda nya na aboa bi aka n'ani ase ɔno deɛ onim sɛ ntontom. Ntontom ntontom no maame afei deɛ mu hia ne sɛ me ba yi hɔ ano afrɛ me maa m'ani ase no yɛ nam sɛ na yɛ abrɛ nti ɔbɛ no ma tɔ Cote d'Ivoire. Esi hɔ na mede maa no na ɔde ɛhɛn na ɔde kɔɔɛ nti ɔde kɔɔɛ no afei deɛ me me maame akyire bato so wɔ Mfante nti me ansa mba no frɛ me sɛ maa mekɔ me nana hɔ o ɛwɔ Mfante. Na kyerɛ sɛ ofiri ɛhefa ɛna ɛkɔ Mfante yi? Ofiri Nkran hɔ. Nkran hɔ. Ɛkɔ Mfante. Mepakyɛw Nkran hɔ a wɔkɔɔyɛ no ɛhɔ na wɔteɛ anaa wɔtaa kɔ hɔ anaasɛ akwantuo no nti? Ɔna na yɛde no too no no, ne ba ɛnɔ wɔ nti akwantuo no nti na ɛma no kɔɔ hɔ. Ɔkɔɔ hɔ. Ada na ɛberɛ aso a na wɔtu kwan no anaa? Daabi. Sɛ ɛhɔ nom a na ɔteɛ no, Bɔnwira hɔ ɔteɛ no, na kyerɛ sɛ n'ani nka nti ɔso ɔkɔ ɔna na ɛba no hɔ kakra. Na mpakyɛw na ɔyɛ adwuma ankasa bɛn? Okay, na ɔka ɔwɔ kaa nti na ɔno adi ne kaa no ho mate. Eti ɛbaa sɛ ɔbɛtu kwan no na ɔtɔn ɔtɔn kaa no. Ei. Sɛ wɔde kɔɔ. Nkran no. Ɔde kɔɔ Nkran hɔ. Okay. Eti tama n'anim yɛ asa na ɔsɛ ɔkɔɔ nana no hɔ. Me maame kumaa no wɔ hɔ wɔ Mfante. Eti da no mewɔ hɔ a na maame no frɛ me sɛ memma me mma no bi mmra mmɛfa me ba no. Na deɛ ayɛ no. Wɔntumi, ɔsuro. Ɛna mese ante adɛn? Ɛna ɔse nyɛ hwee. Ɔhɔ na mefrɛ me ba na mese yaw, memmra anaa? Na asɛm sɛ na ante aka, ɔse maa me a mɛba. Me ho ɔden me a mɛba. Na ɔse ma ne me sika, na mesan di ne sika na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na adeɛ kye na mebɔ me bra amaneɛ sɛ bra wɔ faase yadeɛ wɔ aba na wɔ fie. Me bra nso so ɔgya wanyɛ ma yie, hɔ a na ɔkɔ na ɔkɔ kɔhwɛɛ no. Ɔkɔhwɛ ba na ɔse afia, deɛ yaw ayɛ ni. Akora yɛ sɛ yɛpɛ baabi de no fa, nyɛ sɛ ɔdi nansa koraa no a, ɛnyɛ papa. Na wayɛ sɛn? Na n'anim no a wɔse aboa ka no no, ahono ama kyɛ sɛ menhu deɛ menka no. Nti ofiri Nkran ɛkɔ ɛyɛ Cape Coast na na ɛyi na na wɔka no. Cape Coast hɔ nom no, ɔkɔyɛ no operation. Abusuafoɔ yɛsrɛ mommra Facebook na ɛnnɛ deɛ agye ta asɛm no ɛmu ɛya awerɛho hwɛ sɛdeɛ nnipa anim paa asi Yɛkɔyɛ no ayɛ. operation no a me maame no frɛ sɛ mɛfa no no ɛti mekɔ na mesɛ yaw yɛnkɔ wɔse maa mekɔgye me report nyɛ saa a meba bio a mentimi mentimi nsa mma. Mepakyɛ operation yɛyɛ wɔ hefa? Cape Coast. Nana doctor foɔ no wɔn se deɛn na na ayɛ no a yɛkɔyɛ no operation? Wanka. Enti deɛ ɛtɔ so mmienu no a wɔkɔgye no report no, wɔbɛnom asa yɛ no bio sɛ dɔkta no se anyɛ yie. Na mepakyɛ wo o, Eti, ma maame ɛno meba no. meba meba to bo, yɛwɔ wo ho adagye. Wohu sɛ me ne wo mmienu nyinaa yɛkɔ ayaresabea a, ebia yɛn ho na ayɛ hyeɛ, yɛn ti na ɛyɛ yɛ ya, yɛkɔ a, dɔkta ebia me ha yɛ me ya, me ha yɛ me ya, ɔfeefee w'ani ase hwɛhwɛ a, ɔtumi ka sɛ ebia ɛɛ malaria mmoawa aba wo mogya mu, ɛno nti yɛma wo aduro sei. Wo ba no wɔse Dɔkta kaa sɛ deɛn na na ayɛ no? Wɔyɛɛ no ɛnea wanka nti, na akyi no ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ma, mesrɛ wo, asɛm a mereka kyerɛ wo, mɛnka nkyerɛ obiara. Na dɔkta se ɛyɛ kansa. Ɔhɔ. Na mese, Oh, yaw. Kansa, ɛne Nyame anim ni. Mpakyɛ ɔyɛ a kasa gu afidie no mu ma me. Me werɛ how paa sɛ saa yadeɛ no ayɛ me ba no. Enti yɛde no baeɛ no, na kyerɛ sɛ n'anim no ɛntwetwe. Yɛakɔyɛ no operation no awie o, nso n'anim no ɛntwetwe. Ɛna n'anim no ayɛ dendeenden sɛ boɔ. Enti me brɛ yi na ɔse, Afia, sɛdeɛ akwadaa yi si da hɔ yi, yɛnsan ntra mpɔmpɔ aduro nso hwɛ, bi a na ayɛ dɛn? Na atwetwe. Aboa. Enti yɛkɔ afigya ase. Ɛnneɛ me brɛ di m'akyi, yɛkɔ hɔ 40 days, antwetwe. Afei akwadaa yi, wɔni, ne se nyinaa nso atutu. Yareɛ ɛ, ɛ, Operation na ɛkɔyɛ no no, ne se nyinaa dwiri, te sɛ wɔte hɔ yɛ sito. Adɛn, ɛ, ɛ, ɛka ɛ, ne, ne se hankra no anaasɛ Menim sɛ operation ɛka no kɔyɛ no, afono no sɛ anaa? ade no ɛhono no, ɛhono yɛ no, ɛhono ne ha sei, ɛsan bɛhono n'anum. Eti ne, wɔ n'anum hɔ nom yɛ operation no, eti edwiri ne se nyinaa tu gui. Ɛsoro ne fam nyinaa. Ɛfam deɛ na kakra wɔ hɔ, na ɛsoro deɛ ne deɛ ne nyinaa. Eti aduane na ɔdi yɛ koko, tea, aduane na ɔdi, ana afei wiase Oh. maame. Akwadaa yi agye aduane yi nyinaa die, aduane a ɔdi yɛ Don Simon ɛna Vitamin. Maame, menni sika, nti mede ma no a, tɔ bi a mede ma no a, ɔsu saa na ɔnni. Na mese yaw, sɛ sɛ mewɔ aduane a wonni, wo maame sɛ ɔhu sɛdeɛ mesi te o, menkɔ mma, menni obiara. Sɛ sɛ wo fam so hɔ mabrɛ, nti mesrɛ aduane mede ma wo adi, na ɔno kyerɛ sɛ menni sika. Nti meka na meba no hwɛ m'anim haa, na ɔse maa, wode ka anaa? Na mese yaw, ka deɛ medi bi. Na ɛsɛ wei no ahono ne nyinaa na ɔtumi kasa kakra kyerɛ wo. Ae. Eti ɔyɛ no mese yaw, ɛka deɛ medi bi, na mmom medwene wo yadeɛ no ho. Sɛ wobɛnya nkwa. Wobɛnya nkwa nti mesrɛ mo aduane adi, na menni sika mede bɛ mede bɛboa wo saa nti mesrɛ wo adaworoma deɛ no bɛma bi adi. Eti hɔ na ɔhwɛ m'anim haa na ɔse maa papa bi de me ka. Na mese papa bɛ na ɛde wo ka? Wɔse kurom ha yi a. Na mese hwan a? Ɛna ɔse agya mmoa na me nana bɛn koraa nim. Na mese sika no yɛ sɛe? Wɔse 250. Na mese 250 ɛsɛ sɛe? Wɔse 250 million. Ɛna mese eyi yaw ampa. Ɛnɛ sika yi 25,000. Kane deɛ no ɛyi ɔpepe 250 sɛdeɛ woka yi ara. Nti mo kɔ ɔka tu fi na meka sɛ bi a. Ɛnɛ 25 cedis bi mpo no wɔka. Etu ɔka sɛ meyam hye me na mese yaw nti ampa sɛ mekɔbu sa wo nana. Wɔse an me nana nim ho nim ho bi. Eti me kɔɔ fie no ara a mekɔ me nana hɔ na me nana no ni hɔ. Eti na anwummerɛ na mehu me nana na mese nana ɛwɔ fa. Asɛm sɛ Nana na aka o, wɔse Agya Amoah de ne ka 250 na wonim ho bi nti mabisa. Nti meka no na me mo bra no se me wɔfa se ɛyɛ nokorɛ. Mepaakyɛw nti wo wɔfa no kaa sɛ ɛyɛ nokorɛ no, anyɛ biaa wo ba no kaa sɛ ɔno nso wɔ sika wɔ Agya Amoah hɔ no, wo bisaa no kwan a ɔfaa so a wɔnyaa sika no de maa no anaa sɛdeɛ na woka sɛ ɔtwi kaa ɛno nti aburokyi kɔ no nti wɔtontɔn ne kaa no ɛno ho sika na ɔde kɔ maa no sɛ yɛmfa nya kwantuo no ma no anaasɛ sɛn? Wɔmfa nyɛ ɛho nkrataa ma no. Enti nkɔbisa me me wɔfa ne wɔfa no gye tom sɛ nokorɛ. Na me ba no ankasa sika yɛ 200. Na ɔno no mmom na de 50 no sɔ me ba no soɔ sɛ nka akwadaa no kɔ a na nka ɔyɛ dɛ ɔba abɛtua. Ɔbɛtua. Eti wɔ sɛ akwadaa no yɛ adeyɛ no a wɔbaeɛ no, na wɔfa no sɛ wɔfrɛɛ aberanteɛ no ka kyerɛ no sɛ, Agya mmoa, akwadaa no, akwantu no ɛnyɛ ama so. Mhm. Seesei wɔyare, yade no so ɛmu wɔ den paa. Nti mesrɛ wo fa sika no bi bra na yɛmfa nhwɛ akwadaa no yadeɛ. Mesrɛ wo a. Wɔ so ɔkaa saa no, papa no anka hwee ankyerɛ no. Afei koraa deɛ ɔfrɛ no na ɔyɛ dɛn na ɔmfa. Eti wɔde ɛho ahi de aberanteɛ nɔmba maa me. Mhm. Ma mefrɛ no. Eti mefrɛ no sei pɛ, a me ne no rekasa a me anom sɛ, Agya mmoa, mesrɛ wo, me ba no se ne sika bi abɛdu hɔ nti mesrɛ akwa no so yare nti mesrɛ ɔda worɔ ma ɛwɔ sɛ me nsa ka sika no mede hwɛ akwa no yadeɛ. Ae, wo ba no memmɛgye ne hɔ sika mɛbɔ ne hɔ bosea. Connection na meyɛ maa no, connection so woyɛ na sɛ anyɛ yie a sika no ahye. Na sɛ abɛɛmaa no na ɛrekasa sɛ yie, abɛɛmaa no ba so yɛfrɛ no sɛn? Kwaamoa. Kwaamoa, ɔno na sika yi wɔ ne hɔ a yɛ yɛba yɛreka ho asɛm yi. Yoo. Na mɛfrɛ connection woman no na maka akyerɛ no sɛnea wei deɛ me ɔnya 5 million anaasɛ 10 million de ma no a, Ɛno ɛdeɛ ɛno ano no. Na yɛ sɛ wohwɛ mu a deɛ woka yi deɛ na ɛnyɛ Kwaamoa no koraa mpo na na ɛyɛ o, ɔno nso gye kɔkɔ maa wɔ bi. Asɛm no no. Konko akyiri konko yɛredi dwa kɔ. Asɛm no no. Yoo. Eti ɔyɛ ɔkaa saa no papa yi amfrɛ me bio. Ama me a yɛfrɛ no sɛ m'akyiri ba mmiɛnsa, ɔno ɔyɛ nɛɛseni. Mhm. Sɛdeɛ akwadaa no si yɛ na maame, Nyame anim mekɔ ne hɔ na meyam. Eti me sista no na mma no aduane. Eti da me sista no kɔɔ hɔnom na ɔse, ɛɛ maa Adwoa, me maame de wo ka anaa? Ɔse daabi. Ɔse mepɛ sɛ metua me maame ho ka ɛma no. Na me maame ɔyɛ mmɔbɔ, ɔno koraa ɔntumi nante. Maame, wo mma yɛ sɛn na ɔno tɔ so sɛn? Wɔn yɛ six, Nketea. ɔne panin. Oh. Ɔne panin. Enti wɔkaa saa no, na meresu nti, ɛma me sɔre firii ne nkyɛn. Enti meka kyerɛɛ me nua no sɛ, wɔbisa me nua no sɛ mede no ka? Na me nua no sɛ dabi. Na mese, ah, Adwoa, na ɛwɔ sɛ anka aka no sɛ wode no ka na anka wotie asɛm a ɔbɛka kyerɛ wo. Na ɔse, Esther, ɛyɛ mfomsoɔ. Maame, ɔyɛ saa no koraa na ankasa bio. Ɛno ara no no. Meka sɛ ɔkasa twa ato ano no. Na n'ano ka too mu. Ae. Ka asɛm a ɔkaeɛ ara no, wankasa bio. Ɛte sɛ na ɔno nso ɔde ka bɔ me bra yɛ amaneɛ o. Ansa na mewɔ ka kyerɛ me no, ɔde ka bɔ me bra amaneɛ sɛ. Ɛyɛ sika no a wɔde ama agya amoa no. Ae, sɛ ɔde ka bɔ me bra yɛ amaneɛ. Ɛyɛ sɛ me koraa no sɛ me me wanka nkyerɛ me anka me bra no koraa nka wɔmmɔ me amaneɛ. Mepakyɛw, agya nkatia, wo ba yi, na wo sɛ wɔtwi kaa no, na ɔtwi kɔ he? Na ɔtwi kɔ Kumase. Ɔtwi ba Kumase. Ah, wɔno ara ne kaa. Ɛna agya amoa no a ne sika kɔdi ne hɔ sɛ ɔde no retu kwan no, ɔno nso na ɔte he? Wɔwɔ Nkran. Nti ɛyɛɛ dɛn na wɔn hyiaeɛ? Sɛ me me wɔfa no, me wɔfa no fie, ɛhɔ na aberanteɛ no ba a ɔteɛ. Na ɛsɛ yɛ a na ɛyɛ agya mmoa no firi Nkran ɛba Bonwire hɔ. Wakɔhan dan wɔ hɔnom, ɔyɛ Bonwireni, ɔfiri Bonwire hɔ ara. Ɔfiri Bonwire hɔ ara. Mepakyɛw, ae. Ɔfiri Bonwire hɔ ara. Mepakyɛw, mɛba wo so. Ɔho, ɛte sɛ na ɔdi kan abɔ me bra yɛ amaneɛ. Eti me me teɛ na me me kaeɛ na meba na sɛ nkora ɔka akyerɛ no, nea wanya aka akyerɛ ɔde sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛsɛ me bra no bɛyi ato mu. So ahu. Hmm. Eti mpakyɛw wofrɛ no wɔ se deɛ mo ka kyerɛ no ane sɛ. Me sista no koraa twaa ne yadeɛ no de mhm. sɛnde ne sɛ wɔhwɛ de akwadaa no ayɛ. Ayɛ. Nti wɔsɛn no sika no mfa mmra mfa bi nhwɛ akwadaa no. Mhm. Bɛpem nnɛ. 24 no mewɔ fie a na mehu sɛ aberanteɛ no waba. 24 bronya yi a n'ano yɛ yɛdi yɛ a megye ho bronya adeɛ firi ɛda hɔ yɛ yi. Akwadaa no so awu December 8. Oh. December 8 no owuiɛ nti yɛsie no 18th no ana ɔbaeɛ. Ɔba abɛkyea me nso megyee ne so sɛ wanya awu awie. Asɛe awie. Ae. Ɛna me bra mo ne ne tena aseɛ na gya yɛka deɛ bɛka nyinaa. Nyame mfa ne kra nsie nti maame. Maame na ano maame neɛ no. Nti wama neɛ no. Sɛ wagya me akwadaa soso wagya me abɛɛmaa. Mhm. Sɛ sɛ menni boafoɔ biara. Nti wasɛm ne sɛe maame. Mesrɛ mo mommoa me na monyi sika no ma me na me bra mfa bi ntuatua bosea a ɔbɔbɔɔ yɛn de hwɛ no yadeɛ no na agya me nso menya bi nyɛ dɛn ntɔ aduane ma me ba nini. Maame hyɛ deɛ wate kafra. Papa mpakyɛ wo din de sɛn? Mpakyɛ bɛn afidie no ho ma me. Yɛfrɛ me Nyantakyi. Nyantakyi. Deɛn Nyantakyi? Kofi Nyantakyi ana? Ah, Nyantakyi foɔ sɛ ɔmo taa de Kofi paa o. Wasese ahunu saa. Wahyɛ ne so ho. Ɛ ɛ ɔfa Nyantakyi, ɛberɛ bɛn na Wo ba nkatia anaa wo a wo wɔfa ase, ɔkaa saa asɛm yi kyerɛɛ wo? Ɛberɛ a ɔka kyerɛɛ me no yɛ ɔmaame de no firi Cape Coast no baeɛ no, mhm. na kyerɛ sɛ yadeɛ no mekɔhwɛɛ no no na ano ɔden. Mhm. Nti meyɛɛ sɛ yɛmpɛ no ayaresa kakra na ne ho yɛ ne den a yɛhunu deɛ yɛbɛyɛ. Nti Mekɔ ne nkyɛn, me ara nti mekɔ, wɔbɛdidi koraa na sɛ mankɔ hɔ a, wɔnni. Nti mekɔ na mekɔkorɔkorɔ no ara. Kɔkorɔkorɔ no ara, ɛnam yadeɛ no a ayɛ no nti na n'adidie no ayɛ den. Na adidie no yɛ ne den. Nti gye koko ne ɛyinom nti mefa nipa koraa firi Kwam Danso mete ɛɛ panin bi nka sɛ wɔwɔ mpɔmpɔ aduro ne adeɛ ɛwɔ Kwam Danso maa mekɔfaa no bae ma ɔde aduro no sɛ wohwɛ n'anim picture no koraa wohu sɛ awasawasa wɔno a bɛhwɛɛ no ara na ɔno so ɛkraeɛ a wɔkɔɔeɛ nti still yadeɛ no ɛno a ɛntwetwe ɛno a ɛnyɛ hwee ɛna kwaa na ɛkɔ soɔ. Nti saa berɛ no mu na wɔka sika no asɛm no kyerɛ wo? Nti emu no mekɔɔ ne nkyɛn na wɔka sɛ mhm. wɔfa mesrɛ wo ɛɛ bosia bi a wode ɛbɔ na ɛfa hwɛ me na nka metu kwan mede sika 250 ama ɛɛ kwaamoa mhm. sɛ ɛɛ wɔnyɛ ɛyi ɛɛ wɔnyɛ visa ma me Canada visa. Mhm, kamba bebisa sɛ ah, akanto emu aka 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 so mo ah. kuro didi o. Canada visa mm. na wabɛbɔ m amaneɛ sɛ wantumi anyɛ. Oh. Nti me ho yɛ me den a mɛkɔ akɔgye nti sika bi a wode ɛbɔ hwɛ me na me ho yɛ me den a mɛkɔ akɔgye sika no na mabɛtua me deɛ wode akɔtua ka no. Ɛna ɔkaa sɛ yɛ ɛna yɛgu so ara gu so ara yɛrehwɛ no nti ɛkɔyɛ no a na emu ayɛ den na yɛde no baa gyin nti gyin no ara mu ɛne obedi bɛɛ naawɔtwe mmienu ɛwɔ gyin Ɛbaeɛ ara no a na n'adidie no ayɛ den nti, wɔyɛɛ no operation wɔ ne mene mu. Ɛhɔ na yɛyɛɛ no n'afono no ho wie no, yɛsan bɛyɛɛ bi wɔ ne mu ka no. N'anum no, ayi no akuro so n'anum no ma aduane ntumi mfa n'anum no. Mm. Nti wɔyɛɛ no operation wɔ ne ne mene mu ha na wɔde aduane no ɛfa mu ma wɔtumi dum. Nti wɔdii bɛyɛ naawɔtwe mmienu Hospital hɔ a na ɔfiri mu. Yo papa yɛdase enti sesei awerɛhosɛm a asie n'ano bronya da ɛtɔ so nwɔtwe na ne du nan soɔ ne du nwɔtwe soɔ na mopɛɛ no kora bɛprɛko yo nti sesei nkra no deɛ ɛyɛ tiatiatia yɛ sika ne yɛpɛ de agyeɛ yo agya kwaa mmoa yɛ a ɔwɔ nkran anɔpa yi yɛafrɛ yɛne no atwetwe nkɔmmɔ kakra Na ɛmpɛ sɛdeɛ asɛm no si teɛ no deɛ, yɛn nyinaa yɛte bi a ɛna ɛbɛboa yɛn nyinaa ano yie yi a wɔde reba, ebia na asɛm da bi wɔ akyire a wɔde bɛbrɛ yɛn. Elder, Elder, mensuro anka meyɛ aka sɛ ɛɛ akwantuo ho nsɛnsɛm yi connection yi ɛyɛ agye nsɛm o. Ɛna woka ne sei maame. Ɛyɛ agye nsɛmu. Ɛkame ayɛ sɛ obiara pɛ sɛ otu kwan. Ɛna baabi a yɛfa tu kwan no mhm. ɛna haw no akɔfiri aba. Mm. Ɛfiri sɛ yɛse kɔmfo bɔne a meyɛhu kɔmfo papa. Nokorɛ. Nnipa bi wɔn sɛ Ghana no obiara pɛ sɛ otu kwan obiara pɛ sɛ otu kwan. Mhm. Nti akwantuo ho akɔnnɔ aduru mmeranteɛ ne mmabaa no, ɛna kwan pa a ɛsɛ sɛ wɔfa so na wɔnhu. Enti ama obiara nso pɛ sɛ mɛboa wo na mɛtumi de watu kwan. Ɛno ne aberanteɛ nso hwɛ a seesei ɛma yɛte ha yi. Na ɛda yɛ na wɔn a wɔyɛ ɛyi na ɛna wɔn ano wɔn pɛ sɛ wɔn bɛtu kwan no bi wɔ ho connection foɔ na connection foɔ no. Ayi ɛfi sɛ ɛna mi nti ase o. Ɛyɛ na wɔn no wɔn nkɔ bi na ɛyɛ na wɔn kɔba. Ɛɛ n sɛ. Ebinom de ayɛ wɔn adwuma. But ɔno ara deɛ wɔnkɔɔ bi. Ɔno ara deɛ wɔnkɔɔ ɔayɛ sɛ sign board. Ɔrekyerɛ kwan. Ɔsi kootia na ɔrekyerɛ wo sɛ kuro wei yɛfrɛ no sei, kuro no nso ne kwan ni. Na ɔno ankasa deɛ wɔnkɔɔ. Ɛna ɛnyɛ na menye ni sɛ ɛyɛ n'akɔnnɔ nso. Na dodoɔ no ara nso so saa kwan yi wɔfa so nya sika o. Na sɛ wɔsɛ sika mpem ahanu million 250 ɛsɛ ahyɛ mu na wo apply for Canada eh, visa forms ɛyɛ sɛ yi. Oh. Ɛyɛ sɛ yi. Ɛsɛ sɛ owura amoa no ba mhm. sɛnea waka no na yɛtie ɔno nso ne fa. Yo, maame o telephone no momfa aha yi si monye nto yie ma yɛn na afei yɛnyɛ nti elder sɛ sɛ Saa nnipa yi, saa sɛ saa sika yɛ nso a ne ho asɛm aka akɔ akɔyɛ biribi nso ɛwɔ hɔ. Ɛnso nka ne kwan mu a ɔsɛ ɔde ne nsesa ma no o. Ɛhɔ na ɛɛ maame sɛ ɛnya ntɔ ɛnya ntua. Ayi. Sɛ makɔ wansa fie. Sɛ mi bɛ twa mɛ yi. Mɛ nya ayi ni yɛ deɛ he. Oo maame. Ayi no fa hyɛ so. Wɛ nya ntwa. Mi bɛ sɔ so akyiri. Mate. Mi kɔ twa mɛ yi. Na manya ntwa a, me pieto deɛ, ɛyɛ dɛn ka wansa mfie? Ɛwɔ sɛ me nsa ka me pieto. Akwantuo na ɔse nka metu. Ba wanya ntu kwan no, wanyɛ biribi a ɛfa akwantuo no ho ama no deɛ, ne sika deɛ, ɛyɛ tiawa. Ɛnti sɛnea woka no, ɔno no bɔ wuram a na yɛbɛtie ɔno nso ne fam deɛ. Ah, ebia na 250 million no nyinaa wɔde tɔ visa forms nti. Nyɛ saa deɛ a. Ae. Yɛpusu ahoma no sɛdeɛ Lawson yɛ adwuma yɛ si teɛ no. Ɛyɛ a na yɛtoto yɛn nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtɔ biribiara, yɛbɛtɔ n'akwan mu pɛpɛɛpɛ. Yɛpusu ahoma sɛ nka yɛne Agya Amoah bɛkasa nanso yɛrefrɛ no wɔmfa. Na anɔpa yi nkɔmmɔ a yɛne no twetweeɛ no, yɛntie kakraa bi mmra. Nkyɛmu ne sɛn? Nkyɛmu ne sɛ, nipa no meyɛ sɛ me ba no, me yɔnko no no, meyɛ sɛ me ba. Nti nipa bi na ɛyɛ bi wɔ Accra, ɔno ɔnyi ɔnyi sika, nti bi ɔno ɔcharge sɛ 1.2 billion dabi ɔncharge, wɔse ɔno deɛ ɔyɛ ma manfoɔ. Na mmom sika na obehia a ɔde yɛ ho document no nko ara na ɔgye. Nti sɛ Nyame boa na edze ma wo a, na ɔabɛtsena ase. Ɔde asɛm adi ɔka kyerɛ amanfoɔ yi a wɔyɛ mo, ebi nya, ebi nso nnya. Na me nua yi, ɔne wo biribiara, document biribiara, mo yɛ biribiara wie ma me kɔ a mɛfa wo kɔ embassy na kɔ so no te wo papers ne wo passport Lawson nyinaa. FM. Yɛne mo Ɛno sɛ ɛno akyi bɛyɛ 2 months ne bɛyɛ 3 months na ɔfrɛ me sɛ ɔmo sɛ bɛgye ɛɛ wo passport no no. Nya mbɛ wokɔgye baa na ɔse ɛso wo nsa anka yɛamfa amma wo. Nti okay. Bɛ nnipa bɛ mmiɛnsa deɛ ɔmo da kɔ ɔmo deɛ but mo deɛ ɔmo nsa anka mo deɛ. Nti okay. Nti wo nso wanka ho hwee ara kɔpem na wogye wo ansa na me ɛde saa nsa wei ma me. Na bere a wo ne obi yɛ agreement na wo firi hɔ de ama wo a, na wowu a, obisafo tumi gyina hɔ bɛgye ɛɛ wo sika. Sika nkoa ne yɛ 260 million, otua 215 na sika na onya mma. Ɛma maame kɔ ka sɛ onye sika no deɛ a, ɔno ɔmɔgye sika no, nso ɔntwɛn na ɔba bɛka ho. Eti otutuɛ a, ne nsa kaeɛ a, onya 215. Na wanya 15 million ne ne 250 215 million ɛde kɔkɔ maa no. Bibi ɔyɛ biara nso nkata ɛwɔ biara ɔyɛ conference call ɔfɛ me. Lawson FM. Me mehia wei mehia wei fa mehia fa bla daa na ɔde wie a pɛsi nyinaa wie a mekɔ sɔ me ti yɛ. Dede mi wɔ ho no. Nti mo me ba mo fɛ me ba bɔ nyɛ mehyɛ mo kyerɛ mo. Ati no deɛ deɛ ɔyɛ no nfa ne pɛ wɔn de namba maa mo frɛ no. Mo hyehyɛ mo kyerɛ mo sisi na ɛteɛ. Nti document no a ɛkyerɛ sɛ wɔn nsa mpɛ sika bi ne nyinaa ɛka ho. Mpakyɛ onye ɔbɛyɛ onye ɔbɛyɛ WhatsApp number wɔn. Mpakyɛ ae. Mɛsɛn de pɛsɛ ne nyinaa wɔn yɛ nyinaa asasa no ɔde. Ɛndeɛ sɛne brɛ me na Kwame Ɔdawuruma mesrɛ wo o nipa no a ɛnam ne so a ɛɛ wodeɛ biribi ani a yɛbɛfrɛ no ɛbɛdan yɛpɛ adanseɛ wɔ mu nti no. Abusuafoɔ eh, yɛasan aba ahoma no so. Yɛahu sɛ Canada no forms no ɛretwa agu wɔ afidie no so nti na wɔn nyinaa yɛde yɛn ani afa mu na yɛhunu bi. Visa form application no ɛno na ɛkɔ so. Na yɛanya agya mmoa wɔ ahoma no so. Papa, mema wakye ma wakɔ aba. Agya kwa mmoa. Hello. Yes. Yes. Agya kwa mmoa yi. Yes. Oh. Hey. Papa, mema wakye mo akɔ aba o. Yo, papa na gyina yie kakra ma me, ɛsɛ baabi a wowɔ no dede wɔ akyire kakra. Yo, mepakyɛ wode wo pake kakra bi ma yɛ a na nka yɛde nkɔmmɔ yi atoa so, nanso wo pakeɛ no na ma memmisa wo. Mepakyɛ wonim Maame Afie Ahemaa? Wonim Maame Afie Ahemaa ne ba Nkatia? Ah, mpakyɛ menim no. Ah, nkɛtɛ a wanya ne baabi kɔ deɛ na nka woyɛ Canada akwantu ama no no, mpakyɛ sɛ woahunu no. Ah, menim sɛ ɛyɛ w'animsɛm sɛ yɛn nua no eh, baamu owuo de no kɔ. Papa na woyɛeɛ no ɛnsesa a aka no, da bɛn na wode brɛ yɛ maame yi? Wose. Se yɛkɔ Canada yɛanya ankɔ. Yɛtɔɔ forms nko ara na yɛ refuse yɛn nti ɛnsesa no a aka no Maame Afie Ahemaa wɔde hwɛ ne nana yɛ a waka akyire da bɛn na wode reba paapa? Madam tie ɛnyɛ me na meyɛ ɛnyɛ me mpakyɛ butubutu ɔmo ɛnyɛ me na meyɛ ɛnyɛ me na Ɛsɛ wo ne dua no o ɛnam wo so na ahoma kɔduru soro nti ɛsɛ ɛnyɛ wo a ɛyɛ hwan a? Sɛ bra no afrɛ deɛ ɔyɛ no, wɔmfrɛ no. Bɛ bɛ no ɛɛ wɔfrɛ no na mɛ sɛ wɔfrɛ me. Ɛbi sɛ mu sɛ mu kyerɛ no, ɛnyɛ na meyɛ. Mepaakyɛw o, wotee sɛ ɛyɛ nkatia afiri mu no, ɛdeɛn anammɔn na watu de afa sika no gyeɛ no ho? Firi sɛ wonim sɛ wɔno, maame yi ne papa yi, wɔnom wɔ ɛyɛ Bonnwire hanom. Wo na wowɔ Nkran, ɛna agya nka woboa no, obi nkasa anammɔn a wotuiɛ no yɛrebua wo fɔ, dabi, nka woboa wo nua, ɛna nso annya anyɛ yie. Wo hene, ɛna saa berɛ deɛ asie asie. Ɛdeɛn anammɔn na woreyɛ sɛ ka ma anka agya, maame nso ɔbɛnya kakra ama ɔde bɛtwatwa ne ho de ahwɛ ne nana? Ɛdeɛn anammɔn na woatu afa sika no ho ɛberɛ a wotee sɛ nkatia afiri mu? Ɛɛ tie me ɛ, me ɛnokorɛ ne ma me yɛ, me deɛ me sɛ obi da yɛ na ɔde kɔ maa no, nipa no ɔyɛ me nua baa na ɔyɛ ama no, ɛna anyɛ yie, ɔkɔyɛ ɔkɔ ɛmbɛ zuwɔ bi odi biara, ɔkɔ deɛ mbɛ anfa bɛsa no ama no, me de bɔ no wanka hwee ankyerɛ me aa, sɛ bi a ɔwɔ de sika, nti ɔyare yie na ɔmo fɛn no bɔ no yare, ɛsɛm do sanko twɛ yɛ 215 million. 215 million ɛnyɛ 50 million 15 na wanka sɛ ɔgyina deɛ because agreement a agreement bi wɔ hɔ ɛwɔ hɔ bi a sɛ wɔn nyi sika no ɔnkyagye o wɔde yɛ ama wo na owie a wonya visa no a na agya wakɔde no ase saa nso wɔn wɔn kɔ saa agreement no nti no mentumi nka wo hɛn a ba no maa Ɔno na ɔfrɛɛ bra no a ne nua awu no. Nti madam no ne kasae. Nti ɔsi hɔ no, mete ho hwee na ansa na wɔfrɛ me ɛyɛ conference call. Na wɔn sɛ bɔyɛ no sɛ wo taataa me anaasɛ wo ɛɛ mo tɛtɛte me. Ɔsi wɔn tɛte me bi wɔn taataa me biara. Nti no esi hɔ no mante ho asɛm bi sɛ na wɔfrɛ me. Nti no bra no onua no a ɔwɔ Kumasi anim. Asɛm a yɛka yi, wɔn de biako gyina so. Ɔwɔ maame no nɔmba. Ɔne maame no akasa bere mpem no sɛ mpɛn so. Nti momfrɛ ɔno. Ɔno betumi ahyehyɛ mu yie ɛne maame no ɛka kyerɛ no no. So. Ɛ ɛ ɛ Agya Mmoa ei. Yo, ɛ Agya Mmoa, w'asɛm a woka no nyinaa yɛate aseɛ, ɛyɛ. Nanso yɛmfa no sɛ sɛdeɛ woaka no ɛyɛ wo nua kumaa na anka woboa no. Me maame yi, ɔne ne nua barima a wɔnom wɔ ha yi, Nkran, wɔnom mmaa hɔ na wɔnom aba abɛhunu maame yi. Ɛyɛ wo ara na ɛnam wo soɔ yɛ anka woreboa. Anyɛ biara seesei yɛn nyinaa yɛreka yɛn tiri abɔ mu o, yɛ, yɛn, yɛmmɔ soboɔ o, yɛmfa soboɔ mmɔ wo da. Yɛn nyinaa yɛreka yɛn ti apram ho, kwan bɛn na yɛbɛfa soɔ na yɛahunu maame no? Na anka yɛ, agya sika no yɛn nsa aka. Wei deɛ ɛnyɛ ne bɔne kwan so bɛrima ɛna, wai. Eh ok me ba o Ɔyɛ ne nua panin no bra number one girl number one hɔ deɛ ɔwɔ Kumasi no a ɔde asɛm baeɛ no eh girl no ɔyɛ adwuma no number ɛwɔ bra no hɔ ɛna girl no wɔfa number wɔ bra no nti monyi firi hɔ na mo ne maame no kasa. Aha wo sɛ maame no koraa deɛ ɔbɛtumi aka sɛ ɔnnim yɛn o ɛyɛ amoa. Ose. Maame no, obetumi aka sɛ onnim yɛn, ɛnam wo wo so. Ontumi nka, ontumi nka sɛ bɔne, bɔne na kasa tie. Ma bɔne na, bɔne na ɛnyɛ nyinaa ka, maame na kasa da. Wasɛntɛn ne n'akyi nyinaa ma, ama bɔne no, onim. Maame no baabi a na kasa, nti wode momfrɛ bɔne, bɔne mfa no ba no na ma mo, mo, mo ne no kasa. Sɛ me sɛ me, me na kɔyɛ wo teɛ, me deɛ bɔne na mebɔ bɔne sɛ, anka ɔnkɔ, ne se, anka maame no nyɛ ma no, wɔyɛ ma manfoɔ da biara a wɔkɔ, wɔn nyɛ obi sika, ɔntaagye wɔn, na se, ɛɛ. Fi na ɔde bɛ pɛs no ne ɛyɛ de baptism ti nyinaa ne yɛ ɔgye. Ɛyɛ kɔ sɛ wɔn to nkyɛn nie ɛka 35 million na kɛdu 250 million no so ɔyɛ nyɛ hwee. Wɔn ni me na ntwi ndi kɔ sukuu a nti wɔn ni mi paa no nso ɔyɛ ama me. Me nso me me ba me ba me ba no nso ɔyɛ ama me. Ae, enti sɛ deɛ ayɛ yi, yɛbɛpɛ sɛ yɛne wo nyinaa, nka ɛyɛ frɛ a yɛne wo nyinaa frɛ no, ɛyɛ kɔ na ɛwɔ sɛ yɛkɔ hɔ a, Yɛpɛ sɛ yɛne wo nyinaa nso kɔ. Enti berɛ bɛn na wobɛnya ho ama yɛn, Paapa? Mese. Yɛpɛ sɛ yɛne wo nyinaa na ɛfrɛ no o, ɔhene. Na anka wɔka sɛ wɔnim yɛn a, na ɛyɛ sɛ anka wo a wɔnim woɔ no, wogyina hɔ pɛɛ, hoo pɛɛ, na asɛm no anka atwa tiatiatia de ama yɛn. Do me wɔ me wɔ hɔ a ɛyɛ ɛfi me hɔ a ɛfɛ bi ɛfɛ bi fɛ nka hwee te bɛn bɛn na ɛfi na kasa maame na kasa maame na kasa ɛna ɔfa nso na kasa na ɔfa nso kuma se na bɛn nso wɔ ɔfa nɔmba ɛwɔ ɛɛ gɛn nɔmba nti ɔmfrɛ ɔfa no a ebi a ɔfa ɔfa no nkyɛn mi deɛ ɔmfrɛ sɛ mi na mɛba mi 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 ha obiara. Agya Amoah, yɛbɛsan afrɛ wo biom, yɛbɛhwɛ, yɛne maame no bɛtwetwe nkɔmmɔ na ɔno nso mmuaeɛ a ɔde bɛma yɛn no, yɛbɛsan aba hɔ biom. Nti yɛ ama wo phone no mmɛn wo ma yɛ paa, wai? Otua 215 million otuaeɛ. Ee paapa, 215 million ɛnyɛ sika ketewa o, ɔhene. Ɛho ntie, meka sɛ owu nti mebɛsan sɛ owu sɛ sika dabi. Otua 15 215 million na me nso ayɛ bɔne nanso obi nam ka mu ma mede ka so mu no wa. Wogyinaa yie maa yɛn a w'afidie no nti ɛsɛ yɛn nsa ɛretwitwa sisi. Mese 215 million kane sika no ɔhene ɛna fam o wobɛnya 50 million anya 100 million anya 150 akɔduru ne 200 ɛde na atofo tantantuo 15 million asan ataatoɔ no paapa na wo Wo se nyɛ sɛn? Ɛnyɛ 250 million, 15 million. Ah, me na meka sɛ ɛnyɛ sika ketewa sɛ wobɛnya 50 million, ɛnya 100, ɛnya 150, akɔnya 200. Asan nya deɛ aka ho no aka ho no koraa nyɛ ketewa nti paapa yɛserɛ wo deɛ aduro no ato anibereɛ. Maame wɔ se sesei wɔnkɔ na waba ɛna ne nana nso san ba bɛka ne ho. Ɛno nti sesei kwan biara a yɛbɛfa soɔ na sika no yɛn nsa bɛka no ɛyɛ wo na wo sɛ wodi yɛn anim. Firi sɛ wo na wokyerɛ yɛn kwan yɛ. Yɛ yɛmmɔ wo soboɔ dabi yɛmmɔ wo soboɔ na mmom woka yɛn ho ne yɛ gye a megye di sɛ ɛbɛyɛ mmerɛ. Nti ma w'afidie no wo tɛlɛfon no mmɛn wo yɛbɛsan aba wo nan so biom paapa. Abusua yɛ Lawson TV so nie ɛna Lawson FM nkɔmɔ no a yɛgu soɔ yɛ a yɛrebɔ no. Agya Kɔndɛm akɔ aba na mpɔ ne te sɛ yi. Nyame adopatwɔ mo yɛ paa. Na wo nso ɛ. Na wo nso wo ba bɛ kɔndɛm biribi wɔ ha. Me me nhyɛ da nkɔndɛm. Wo nhyɛ da nkɔndɛm hwee. Ɛbɛyɛ nte ho nte ho sɛ asɛm deɛ ɛbaa na ɛhwɛ na nyɛ ya na gya wabu ne kɔn mu kakra ɛbɛyɛ ya nti duru hɔ a. Na mepaakyɛ wo adɛn na yɛ ana saa agentfoɔ ɛda biara ɛyɛ transit wei gye na wei na dɛ ɛyɛ no ɛsɛ obi de ama obi obi de ama obi. Wodwen ho a wonte aseɛ na ɛɛ eh, menim ɔn sɛ asɛm wei da biara na metaa ka sɛ ɔsɛ abaeɛ a na ka ɔma n'ani ko ho paa ɛfiri sɛ aban no ma n'ani nkɔ hɔ ah, yeah. ada wei nso yɛ n'adwuma ah, na dabi o sɛsi no obi to ɔman mu a sɛ bakyɛ maame nso ɔyɛ aban aban dea ah, ɛne ɔyɛ aban nipa ɔde wɔn nsa ka no ɔbɛnya aban ama ne sɛsi ɛyɛ ɔde mo nti ɛwɔ sɛ aban no hwɛ nipa bi a ɔto ɔman mu bi anam obi a ɔretuo biara ɔn Ɛyɛ dɛn na obi betumi agye obi adi na ma ɔde ne werɛ ahyɛ ne mu de n'adwen asi so na afei wɔ sɛ o ma me ne no nni nkitaho nkɔmmɔdie na ɔmmoa m'abrabɔ ma m'abrabɔ nsi me yie ɛwɔ deɛ mepɛ sɛ meyɛ ho na awie nipa de ne nsa ahyɛ bo ase ɔde ne nsa ahyɛ bo ase so ɔho nti ɛba ne sɛsɛ sɛnea woka ɛho sɛ 250 million wɔhunu ne sɛ asɛ nyɛ sika ɛmi nwanwa o anaa sika na yɛyiyi zero so afiri soɔ no nti ama ɛso ahwa. Wɔhunu no saa sɛ nyɛ sika biara sɛdeɛ sɛ nyɛ sɛ womia no mene hɔ yi a ɔpɛ so ɔnka nkɔsi sɛ ɛnyɛ sika ɛnyɛ sika biara but obi obi agyapadeɛ ɛyɛ sika o 15 million tete deɛ no ɛyɛ sika mu odu saa dwetire o obi dwetire mu a. Wei kɔ ama yɛn mmabunu no sɛ wo ne wo maame te a Nea ɛkɔ so wɔ abrabɔ no mu no, ɛyɛ a ne ne nni ho nkɔmmɔ. Aberanteɛ no ne ɔmaame ankasa. Ɔne ɔmaame anni ho nkɔmmɔ amma ɔmaame anhu sɛ anammɔn a ɔretu no yi. Eh, maame na amasa aburokyire deɛ yɛn nyinaa yɛ pɛ o. Yɛn nyinaa yɛ pɛ nti nka me koraa na ɔka kyerɛ me a na mɛka saa sɛ yɛ kronkron no ade wobɛkɔ deɛ a. Sɛ nka beginning na maame no nso ɔnim o, nansa yi ara na ɔrebɛhu sɛ. Mm, ba no yareɛ no mu. Mm. Ba ɔne ne ne maame dii ho nkɔmmɔ a, nka ne maame bɛhu, nanso ɔne ɔmaame anni ho nkɔmmɔ. Cana Canada application form, visa form na ɛda so no. Papa yi, papa yi ɔnyɛ nokwafoɔ, papa yi a yɛfrɛ no yi, wɔnka nokorɛ. Oh. Oh yes. So wɔn na woka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfrɛ no na ada yɛ sɛ yɛfrɛ maame na nipa korɔ no a ɔmfa. Nso ɛyɛ wo mmom na ɛtwa sɛ wofrɛ maame no. Ɔno kora na ɔsɛ ɔbɛdi yɛn anim. Ah na deɛ wogyina hɔ nom keka yi deɛ saa no mama nkoraa akasa atia mo. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɛnyɛ Wagye obi sika sei ama no wafiri mu awie a wo sɛ ɛbɛyɛ ɛnɛ na. Fa sika no bra na wonim ho bi. Me deɛ mempɛ saa. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wanyɛ no bɔtɔmuadeɛ nti obiara nim no saa na ne nkasa Ɛyɛ yi mu one no saa cedi na ɔpɛ koraa sɛ a ɔkyerɛ yɛbɛgye o ɔhene sɛ yere. maame no nim ne wɔfa no nim Ae, obiara nim obiara nti nim maame obiara no. nim no Ae. anyway yɛama no Yɛnim no ate. mfa sika no mma. Wo na wogyee sika no na wode kɔɛ nam wo so na ɛkɔɛ nti wo na ɛhia wo. Yɛkɔ he? Yɛkɔgye yɛ sika. Yɛkɔgye yɛ sika. Yɛkɔgye yɛ Ɛyɛ sika. one cedi 50 pesewas koraa yɛbɛgye. Yɛbɛgye. Ae, fa bra ɛno na Wɔse ɛhia. ɔyɛ 215 million pɛ o Pɛ anso o. anso 250 Woka kaa wotwi trɔtrɔ kɔba ɔsɛ ɛyɛ pɛ. Ei. Million pɛ. Pɛ. Na wowɔ 250 million da wanka wotwi obi trɔtrɔ. Sɛ ewie pɛ yɛ a nka obi anu ni asɛm ɔn sɛ na waka sɛ sɛ ɔbɔ ne maame amaneɛ so wanka ne ade biribi nti na ɔde sika no baeɛ nti yɛ kɛn na sɛ papa ewie pɛ yɛ maa no a sika no sɛ fa hwan wɔn na ɛkɔɔyɛ sɛ kɔdi hwan sɛ fa bank ewie pɛ yɛ but anyɛ yie no Mhm. Ɛnsɛ sɛ ɔbɛyɛ maame se papa se ntoatoa bi anim ɛhaw a saa deɛ ɛyɛ me ya paa sɛ ɔmo kyɛ sɛ bɔne a wɔn de di nipa mm. wobɛbrɛ pɛ sika saa no bia ɔno ara so no wɔnim sɛ ebia ɛnyɛ yie o na kɔ ɔno wɔpɛ deɛ na ebia na ɔno na ɔno mpa aburokyi ɛwɔ sɛ mpakyɛ o ɛwɔ sɛ yɛ te sɛ anyɛ yie a yɛde sika bɛma back Saa nhyehyɛe no ɛwɔ sɛ ɛkɔ so. Ɛna ɔmaame a wamba no amaneɛ a ɛɛ me nua bɛyɛ kɛn sɛ asɛ mo akeka no saa kɔsi sɛ ɛɛ wokɔ aburokyire na aka kyerɛ wo maame a wahwɛ koraa no wama wankɔ wɔka kyerɛ wo yere ahwɛ na wode ka na sɛ wɔamo ana mo wo maame yɛ hiani a wɔ bɛyi maame sikani na ɛyɛ ɛdifo yɛ ka kyerɛ mo sɛ wokɔ amɛnkra deɛ ɛbɛto ahwe yɛsɛ obi kɔduru yi maa na ne mpaboa baako nyɛ no ɛno yɛsua ne yɛteyɛ ɛda ne wɔ ha menim sɛ bia wɔmɔbɔ adeɛ a yɛsɛ ɔkɔduru yɛ ne mpaboa baako ayera wɔ aeroplane nipa korɔ sɛ ne mpaboa no yɛ so yɛhu ne da o yɛhu ne da so da bia yɛ se kɔndɛm Medɔfo meda ase sɛ ɔgye brɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ sɛ na medi kan ɛkaeɛ no deɛ asɛm wei deɛ ɛnhu ɛsan nso ɛyɛ anwanwasɛm ɛsan nso ɛyɛ awerɛhosɛm ɛbɛba ne sɛn ɛna ntontom agyaeɛ deɛ yɛdwen sɛ ntontom ka yɛn a Agya ɛyɛ normal but wei deɛ ntuntum mu pro max ankasa ntuntum mu pro max ankasa ntuntum atumi aka abɛmua yi ama abɛmua yi akɔ hospital ama doctor atumi aka kyerɛ no sɛ ee me nua anaa me bra agya cancer ɛna wanya ɛno nti ɛna w'anim ayɛ saa bɛrima no deɛ ba ɛbɛyɛ nwanwa ɛyɛ no nwanwa yie sɛ doctor ni tumi ka saa because ɔno deɛ agya onim sɛ ntontom kɛkɛ na ayɛ dɛ aka na ɔde kɔ hospital na agya doctor ni atumi ayɛ dɛ ahwɛ no na akɔ akɔ wie akyire sɛ cancer ɛna menya deɛ a ɛndeɛ me koraa deɛ ɛyɛ me nwanwa na ntumi ne deɛ mehu ne sɛ akwantuo no a bɛrima no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔretu no a na agya efiefoɔ ayɛ de ayɛ dɛ ɛde agye noɔ because ee ntontom kɛkɛ Ɛno nti na nansa yi no nkurɔfo bebree tu kwan a wɔnkra no o. Obi wɔ hɔ ɔbɛka sɛ ɛna me nua yi deɛ n'adwene mu ɔyɛ nipa bɔne ni, ne ti mu esu, ɛna ne ti mu ese, ne ti mu ese. Daabi. Ɛnam deɛ nkurɔfo ayɛ dɛ ehu a ɔno nso ate nti ɛna ɔno nso yɛ dɛ ɛyɛ no saa. Obi tumi du hɔnom one year, 2 years ansa na wafrɛ agya sɛ hɔ deɛ n'abusuafoɔ bɛhu sɛ ɛyɛ agya me ba yi wɔ ha se me ba yi wɔ kuro wei so. Obi koraa tumi ka se oo maa da anaa me wɔfa me wɔfa me wɔ kuro wei so na ɔboa na ɔhyɛ aburokyire because onim sɛ onye aka kyerɛ ɔmo pɛ in case na obetumi akɔdu wɔn so na yɛtumi ayɛ dɛn ɔmo etumi ayɛ ama yɛ bounce na aba back nti no osuro. Na connection man yi, connection man yi, yɛsrɛ ɔmfa sika no mmra. Wetumi ahwɛ Nyame anim ama yɛtumi asɛ ne abɛɛmoa picture akyerɛ wo sɛ ɔwɔ agya sei ne sei na ɛto abɛɛmoa yi nti n'agya sɛ ne sika yi ma yɛn na yɛmfa nhwɛ no no wo deɛ wo deɛ wayɛ w'adwene sɛ wonyɛ wonsɛne nipa ne sika ɛma no wonsɛne ne sika ma no o. Afei na nipa no ewu na afei na waba fie hɔ no maame na nsɛnsɛnsɛnsɛnsɛn ɔwɔ akoma pa nka ɛyɛ me a kadeɛ a mede bɛyɛ no because anka saa sika no bɛkɔ ɔmo nsa anka agya ɔmo bɛtumi de abɛmu a n'ayɛ de akɔ hospital ama agya sɛ surgery bi o sɛ deɛ na ɔmo de bɛyɛ na na nka ɔmo ayɛ ama na nka ne ho atɔ no. Nanso wotumi ahwɛ Nyame anim ama bɛrima yi ato anananom wɔ nsia do. Asɛm wei deɛ picture no koraa mehu no koraa no mehwɛ picture no koraa na m'ani ase ayɛ dɛ ataata ɛsiane sɛ asɛm wei deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapapa. Wo deɛ ɔmfa sika no mmerɛ ɔmo na asomdwie mmerɛ fie because seesei no maame no nso ɔnni sika a ɔde bɛhwɛ ne ba no. Because ne ba no agya abaamua wɔ hɔ. Nti no ɔnni sika a ɔde bɛhwɛ akwadaa no. Nti agya ɔmfa sika no mbra na ɔmfa nhwɛ akwadaa. Sɛ sisi adeɛ, ne ba no atoa nananom wɔ nseɛ do. Nanso sika no deɛ yɛ ɔmo hia sika no. Sika no deɛ ɛho hia. Nti no ɔmfa sika no mmra na asomdwoeɛ nyɛ dɛn? Ɛmmra. Because nipa no a ɔpɛ sɛ ɔtu kwan no, wafi mu. Nti connection a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, sisi adeɛ ɛso nni mfasoɔ. Nti no ɔmfa sika no ma ɔmo na ɔmo nhwɛ adeɛ a ɔmo de sika no ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ. Sometimes no, connection connection no nso yɛnhwɛ yie wɔ ho. Connection connection yi, baabi a yɛde connection bɛkɔ akɔwie yɛ ɛnyɛ ade papa. Nti yɛmfa asɛm wei nto yɛn ho fo. Yɛ a yɛpɛ sɛ yɛkɔ aburokyire, sometimes no koraa sika a wode bɛyɛ w'adwene sɛ wode bɛtu kwan agya connection man bɛgye afi wo nsam na ne nyinaa nkɔ ankɔwie papa. Nka wode tenaa Ghana ha de saa sika no yɛɛ biribi papa a nka agya wobɛnya mfaso afi ho. But ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛkɔ na yɛkɔgu obi man so nti no gidigidigidi na yɛde sika no ayɛ dɛn ama connection ma wɔn ano dɛ nso. Wɔn ano dɛ. Wowɔ oh wowɔ awerɛhyɛmu sɛ agya menya sika mɛtumi adu hɔ akɔ aburokyire agya ma yɛyɛ adwuma kakra kakra de ahwɛ maame na agya maame aka sɛ me ba nso wɔ aburokyire me ba yɛ sei na agya wofi wofi hɔnom ba ne yɛafɛ wo bɔga bɔga nti agya na mode mo ani to ho na connection ma adaadaa mo na modi akyire nti yɛmfa asɛm wei nto yɛn ho fo. Papa no yɛsrɛ no ɔmfa sika no mmra na agya asomdwoe ntimi mbra. Aha ɛna mede mo ebesi na meka wo sɛ aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Subscribe na like na fa comment nso ɛbra comment section no ase. Kegye maame ɛso ɛne sen ɛne me din. Yɛbɛsan nso ɛdi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Ebusua makra.